Bajibine chedwom dia ne nyansapo a nyansapo esana badwemba nyansapo sane badwemba ete badwemba nana esu afram de bimaje adwade a na mbetombo asese nyansapo chiame me sane epo no nyansamu obi a wo sampa nyansapo a na yesu afram madawroma emre me na memre wo ene wo no amno bedi dwuman eye menua kwaten amani a ye sanamrane prof e ka prof a tese okunini ninim se beri mu na okunini o se okunini ba bifuro dia hai na obetie ne bobre fi se ba kwini di fata no na ya akono e na ade oka no ho ye menua kwabranse ono so na hotedin ene wo fabraki na ye nya tuntun no ne waje abonobo enti ha na ebehu ono so ne bobre obusanfo mama akwaba yeja ene su bio nyasapo ya trase ede na mo wode ma Ghana man ene asante man nyina na nka wiase nyina nyansapo esana badwemba eno kore ne mo nsana mame yo be ma say katoni tie ofa makatamati o katati yo hu die hono hwe de na ya yan sinda ye se wo chene wo yere koma na wo kire na dwamambo ho matintin so na tie ati akokobu ayi fresi kanso yem fadi nkwa ba tie tatintin to ye no nsane ye faade ongom kese beku ato so mi obi akwase ano chewo kufo so nya tenoro wa no mpedwuma bi no no di bia na bakokra no trim na nkwansirin tie ma odan kwa bi no afi wusi enyam bia mako na eku ni na ye wo ya na ansa nkyere na esu gusi afi na ye wo pateku na nkwasre kro no wose to amepe anton so amepe pa me mu wati ase se benso a wo na didi ntim de kale didi ankwa atram eno ya mansanso ngono papa sititu etu ne ntimi dakara do san foto so kwablane nso pie firi mantam bahim se pin woni nkwanda no agye soto fa kwa munyo ya yinsitim bom me mu wati ase amfo na chere nto aso so ma wo yere ntimo do asasi ka wo ba na ade mpimo hankwa ya no ayi fra na wo je no anomani tifo fidie ni tentenwa amfo na chere nto aso betetu mi nsum yanku anim me mu wati ase okoto wo wi onka ne mu bentia na eya koto ko ni nche mu nyina na nim ano wo kro no upinte nso na ate se koto bowa koto de ni be fa de che na pregu me mu wati ase tipa ebe kroma akoto mfa ho fisi woniti tipa ye kro no sa twetwetre be kroma abo koto nkwa ne timi ko hia no anoma ko nso odna no sense oni ehina na ode asa wo jabre wa poma no agye nan me mu wati ase kwanche jana so ntimi aba akofo nkwanche jana kro na enye fancy hwe mplenu me mu wati miliki ya no na ye fere nsamampo nkwanche jana kro na kase ni musuti ya manu ayu nan abo na nka wa won saye ne bon na wo ye pemu mu amana so ade o say abo na nka wa won saye ne bon dia o odidu nyansa ho yanku anim ye pemu mu amana so ade na wo abo kokko to akɔhwe yani sa abo na ka ya wo su kunu ya ja sa ye enya sa ye ja kan so nya akanda se efuna fa enka de nkore efunu wo hiso se no ho fa ntisa ntiase bre me mu ati ase se ibia ebe no ene etwi idutwe na ma wansare kwanja tumiri katanta kwa ya so ya ko odidu nyansa ho waka ne ma mensa bom na bebo no nyansa wo mu ne sebe se wonya hu de obeka na wano nsi ya ye ma kwa ma oka enu tro bitum bo me na hwan ya manse de sisi ye no me na kwa kuri na wo de ba na hwan e be nsi ya sa na ka no ti be de ni tintin ni tietia ohome so a ene be na atia no wa ohome so no so mu a odi firi nka wo odu nkoko konongo ni nyame tia godo jo so akofo de bodu tek na odium na du bisu kumase ne cultural center masom yanku anim akokɔ bata na na tietia ba ni nkumba apochira kokoba ata ya wosisa no makwa me mu ati ase se okonya bo ase waji mframa ase bi anyina chinye sabi de wayi mframa bɔ ne obedwum no ka no kwa na na yɛkɔ gya na obedwum ma na kata de so wo to abro so a wotan wo ye we mu hwie na mo danta ne nyaye me mu ati ase se otiti aduane bɔ ne ma yɛfunu de obodulu ma wosa ne ampa twene so anim da hɔ ayɛ monchen me mu ati ase se atitide wo se ne nsa yɛ ntiantia so tire yiri kom na wade so aboa chichide kro na ansa ne bɛ wɔ ne pane ne fie ne pani hu bi me mu ati ase se bentu anwo na didi ntim de kare didi ankwa atramu petetu ana obubu awoye wo fie musade ne bɛ gya nan wo buri wunsi na wo ka wo se na nje betutu egu na mu yɛ twase akotwa tu isi machiri probre me mu ati ase se babi ankosia wo no yɛtoto bo nkɔ hɔ eti ahwehwɛ dem nso a yɛnto abo nkɔ hɔ na anwansan so no wa na osu okosi atechede achi enwansana ni hwe krɔpo sane nsɛm so budum sabe ne budu yo anwansan ede anwansan so no wa na osu okosi atechede achi esa atechede ne oyabo a ne tantle ne so ne edin ti anwansan akosi na chi a tese unyamfa so bi amfizo nti embo ne be no nyede uchiri mo ye be no nyede anwansan no ho so okosi atechede achi nso ni be we mo menyin to edi pesisi fo na no ko ede wa atechede achi sa da menje to na anwansan ne hwan ana anwansan ko ede ho atechede achi anwansan obele wa o anwansan ko ede wa atechede achi ene etoso mu kakra na anwansan ne hwan
na some say anwansa ya aboa on say dan ye oni wait ye kerina ade woni bi anko anwansa ne hwan no ko za chidi ati eno de ntwa yi ne anwansa ko pede wa chidi ati wonya hwe na woni hwan de ne say wa yi pe no ko bi anwansa bi hwan bi awaye edi sabe we mu ya mahami nso yanku ani ni pesisi fo na an chairman e ogumu abrawo man ka chepe hwe kwai ma menti na atwe mienu nam william kontomre nkwa na se ni anwa ni firi na ma de ye se bomo chiche be firi nso ase be kasa de ntema mu a yenye na chini yankwa abota chinkwa fo apa ma ma na wanse na didi me sa mo aka ne mo ate ase se ye keka funu no ye keka ma adampa hwe oba sabe so de nto kasa kire be ma ode atopa na yina no so wonu aye fraji ade afu a bia abuda we da fu mu kwan so etu samboro so asabe ahwene ye woro me mo ate ase se akokọ batai ne na tietia ba ne nkumba sabe de ohihya atofo no no se de to kase yete me sa kan pen amo ate ase se bia ben no na etwi sabe anamu oni senso de brebre wetampo yanku ani sabe anamu oni senso de brebre wetampo esu enya patafo no na etwa akwan mu ampa susu to akasa kire fentem frema emena so no ensu ofa wa na honhoma nyina atayo oso widiem de pre na nkum me mo ate ase se osuro koto kwa apebu kase esum bomframa de ne kona atentehu na coach man sabe de na nkum atete de no che ko pedo mpe ho sai me mo ate coach man to nsu ma ne ho nsensan no ne ho na efa na ne ho nsensan de coach man sakura na no ho mfemfum ya nso so he na odasani gina no ya ba ko we enya kwaye ampa bia tene so nche kwaye ase me mo ate ase se abusia ete se kwaye se wo ho a ebomu wo akira ebomu yo na so be ho ba o se bia bia sinisi abusia panyin ya ye no nya no fa so ma fa meka me mo ate ase se se wo oto abura wo tan yem se hu nye hu ane firi de onya ye atua wo ye atua na nemum ne nka twon enfom so enti na broni ye twiro dia no de pepa de ahye ne to me mo ate ase se anoma se ka ye ma so di kum anoma ajampuku na afeso na se ma so na nramu takrabo anyira ai pe bia fa sabi se obo mu ase chia wa kwa wada hoje wo so kusie wo se na bedwafo ane ne nwa so ka kire aboa kurasa na wafa ne kusie no wo so aboa mu sansa aboa ba no ne se kwantimpo mu kusie oni mirika to na o kusie kuku kusie wada kwantimpo mu kro anye kase no fra ya wa se aboa kutokura wo se man komode nto on so le free nkwanche da ene no kure se obi kire kusie be chawa wo su tumire kwa chamfi so mu nyina frisie mu dia chichiri ko ma dia anya hayo kuma chichiri tuturu ho se aboko da ho so wa hu ne ho so hwa oda ne tuke asasi bu afuna ane friend sie me mo ate ase se anantuo we eso senesra na ya de ntumire mfansi esia so me mo ate ase sen ne techerema so omuko na so mu ja ase mu nti ese nhia ne friend gere me mo ate ase tikasi o yan tutwade amfom no ese beto gere besa kwa agagere me mo ate ase ba ko so so a emia dodom se amantem so no nya asase kase aboa woni bia na do nya me ne plan no sabe se o se nyina tutu aketre medimo kurisie me mo ate ase won sa chi so ba ya dante se won sayem ikrotu hinuma mo biem yo ko sa konfonu so won suro da bone enchienti na me nipa ye nsem amfuru yiri be me bewu a na na yiri suro no akwasom sompa odi ni wurade etu nya titafo a na ebo eye me ofakwadwo mensa wo firi atuma nwene so no mbatu wasese oba obre ya ware wadamfo ba so oba so enimi sa afento na ware so a otuba ntia onua sebe oba madamfo sebe Thomas onu so frefu ase kokome waso oba boni asem konse be ma no ebene oba no ebene me yanku bi a ye fe no besma ko wa blotimam e no kire mi se ye mfa ni hahan kwa Africans ma fi ofa eye mia me yanku adwubi kete wono so wasese o hahan oni etutua wa utire ho me mo ate ase so se me yanku besma kra na sa ka kire mi se ye mfa de kokko ho na ada ofiri sebe uhwa so se untim fa ntototo ho ye pai pra na afase owe wada ye wo kire yam fomso ade o kenkan so yam fomso jamana ka nya ma nka ja fa ya so nya ma nya sa ye fomso enti so obi fom kuma yam fom nwa wo suma akora utirimu na wonamu na jo na utirimu de akora ho nya sika o se panyine hia ni mpadwuma akora ehunu ni sa kokora woni mpanimfo ni didi no kure tru do de wato moti apa no pagya chacha woni mo no bo akora so ni mu ba bi dwale ndi na furu so sabe wo pama chacha no anche na ne firi ne ho se de nyamirika woni tuo atata so na apema mo nyina to pan ye sabe achacha kro na natade de bra na epam me mo ate ase asim petram pampani yondudu ente na tiri ho apa ya be sen ho twa wa kire se kan me mo ate ase anum abo asrewa oso usum asrewa hudu pete na abo asrewa de ba no yi na ni ato ni ti na ma abo petu pre wa hunu pregu ya no apotobia kura se akono de bekum hia ni no kure tro se ya shamra sa abo bi nchira abo bi nwena ko twa mansa waso akonkene mosum ya fere ko twa mansa la ya na nchira sa pa dan kwa nanu na ma fere no nya abo pa mansa so so mu hwe fama abo bi abo bi ko so ko ntunu de be twa na de obesum ni asem so biam oso ye ya oso no sum hwe a abo bi abo bi kwa da bi oso mu na tofo mu a
abobia bodi bi osumum ana otofomu a abobia bodi bi enti beno menyi tu yanku ani nipa hodo ntina kramed na chikwa abeso no panyen se obenom okrama nim se ne bebe wu anko to no di dom na kramed bu nkotoje aduane asibidisi agina mo so na se krama te pata so na obi na fubu no abo agina mo won kopo nso mfa kodu na bona aduane so asomo bi do a yao sombio o se say abo agina mo won kopo nso mfa kodu na bona aduane so enokre obusianfo mo da wuruma makasa djumadi obi na so masenti wotifi a wohumi indi fo dwato de bra na mo ho da wuruma na nipa a ehwe djumadi no enya de ketwa wo mfa de ma ha emoka mo da wuruma metwa mo